You what if we share in a bo, because you share Ahenfo TV official. You share in a bo say, you want to me fra, and you want to me fra, and you want to me bad home. Then in a mono, and to me fra, if frano, Amammer3 so, and na, ye. And until that, Ahenfo TV official. Ya fatu ya mo say, ye the mobile call. And to me fra, I just so ankasa. And sabre ya ba panyin kase bi nchen and ye bebusa nana na waka ne dibrea enso e de akyere nana ye chia wo nana no chia Josu eburu nana ya ba wo nchen de ye boko ntumafra na edi enya ye hunu na Yesu ye hunu se ne yesi ye no ne ni ba bi kro nso a ye te start ne de akowie ba bi nana mra ya ba obebo wudin na wa kyere wo dibre na ya to aso that's eframe nana twebo akudua abibio okay mene agran bipua twafo hene okay nana ane na ye beda wase nana no mama ne ya hunu no se ye de da se de enye ntoma na ye de kwa na ye de kro nana se aye wa Amammer3 so ne Amane3 so ntoma fra ye nim ne sa enti na no ye pen se ye bebe ne anante a ye nya obi a otentuma frase na obetumi so aboye nkyeremu sa na afa ne nyame aye adoma ya ba bi ho na ya ba bi ho de ene de yesrew ne ekọ ene ne eba yesrew ntuma fram ne ewo mu bi a nana ene kyerɛ ntuma fra ankasa yo mate me da sipi na ntuma fra eka akanfo ya Amammer ho okay kan Amammer ho eche se ye no ma ye dodo no ano ye de ntuma na eye okay ene na mafo aba no empe ntuma fra na dodo no anya ntuma no nu fra no a wo mo mpe na emom no wo mu hunu fra ye nim fra na no ana waka no o fra ntuma no na wo firi ha se wo kwa obetu anamo be se yin na pa be se mpire eti se de ha no ne adinti no no afa shirt ahye nana ubu sana wo se me de ntuma de mempe ano na okay enye pe no wompe na wo hunu na ko aye okay nim fra ntuma se se ko eyi ase ma fa me kuntunkuni okay ma hye me nika e de me bet aboso ayi wo ntuma yi na wa biem na ntuma no so no wa na wo fra yeah eti se wo hunu se de wo pe no e na wo fra no okay se ntuma fra no ogu ahodo bebre okay baba me ntuma yi nana ba ne ntuma ntuma na eni e beba bonten no eni okay eti wo bedane e de akowachi okay odi enimu no ebe kowachi afei e na wo behwe se de wo pe no e na wo fra no se de wo pe no se de wo a wo fra ntoma no se de wo pe no a wo pia wo bia behu se wo fra ntoma kama eti waso de se no me pese mi fra ntoma a fra no etwape ana se anantuo okay nana eti me de me se yewura ntoma mu se bayi machi ha ade aba afi maso efa ha me buka ntoma no bi di ahyem se de be ya korokorowa ede amame ne matibie fra no se de me penti okay eti mabuka ntoma no bi ede ahyem wa ha okay na masaba me bonkum so ha abebuka bi abebuka ebi nso ede ahyem okay amantoma no aye korokorowa okay ama se sabri ya tia se nana ebra aye sa no nso no ne tintimu se no nso no ewa se no nso me ma ne ye korokorowa okay eti eno nso de meya no se me de ntoma yi maso we mu ewa ha na maba etire aha so tire ba bia me buka aye no na masa abuka ne se na mantoma no eso ati bebe na ti ya no so no enko ba bia shemu ha esa mantoma no mu abeye du
ede amame enti ha na mabuka no ma tom ba se bre na me de atom ensei so okay buka nse enti me kwa ano no enkoyiyi dabi se me kwa na no eyi na baabi wasene baabi yes se ya ni fra ni na be pepepe ti mabuka tom ensa bonkum isu se no afa na me ba me ni fenso eno so no se de buka ano no wo ho no saa afa ma tombo ase apagya ntoma mu se de mepe na me de atom ensa iso me de tom ensa iso a nifan ya koto bonkum no so nifan no so bonkum no so age no na eda so okay bitimi ye ni say ya ntofra me ko bia metimi de akọ okay me pen so a ma ye ni say no bitimi sa pagam e de base asasa ye krokrowa bi o man ntofra ya kono asa de amame a che say na sa no wachi nso se na ebe hu se sam dane me ho na hwe na chi a ubo se entuma no nyina eye pepepe enye se ebi esensa ehho ba bia eti wo afra ne se no apagya ne se no ama wanantu enyina nso aguo aye krokrowa ba bia wo kọ bia no ubetimi de akọ na wo ye na brempon mu nso a okay wagya de agu onsaso say ya egu nsaso na obi obehu obi a nso ehunu se wo brempon na eba na eba mrantie mu nso so a ene wapagya san apagya we no e de egu so esei afi utimi de kọ ba bia a wo kọ wo ha wo a wonkuta bibia mu utimi nante se de wo pe enti na bere ko anu so no nye se wafra we se no kuntunkurin no akwa kofa sika mpaboa de ahye enu tin medical fra ahye be mpaboa tuntum no na ne entuma mi fra no ne no amache obi a huna wahunu se wonim de eti na ntuma fra no so de ewo mu eno no enti na so ye fra no bibi se ya ene e fra ne se we na e fra no anantuo anase atwape obobi no mo anase anantuo anase atwape na ye dase na wo kase se basa wo fresh kan so ntoma no so na se no so bende asesi ai se wo fresh ka ntoma dia na sika mpaboa e wo hoyi sika mpaboa sese eno ene sese wo di fra ntoma se kente sika die na mesre se ne obefra me ahwe because Amamfo kire enkura ekwan fa so renam na mo nkire ekwan fa so yi nam na me yehunu nam yi na emmoa yempa to fa sika ntoma se na na baba ne ntoma me ya se sika ntoma so ni eno so be baba na baba sika ntoma se de me di kan ye na kane no a wo be ba mu sei na fe wo di akowachi okay na de ntina wo be mu ya na wo hwɛ saa na ya na wo hwɛ se ayede entuma no esese wo hunu ani okay se de be ye na wo fa kire enkopie ye kire ekopie na chese wo dane ye man nani esese bre bia no wo hwɛ na ye nim hui ye se entuma no ani ena be kwa bonten ama obi a ehunu enti eno so obaye ne se ya beba wo sai mu okay ese on se ni nyina achepe onkuni ni fa nyina ye pepe na ye hunu enti ayi won sa obukam se de wa wo pe se ya skantuma na mi fra no se de abrantie bia betimi afra bi ebia
sɛ wobɛbuka hyɛmu ne ade no bɛyɛ wo den na de baako a sɛ sɛ womuka hyɛmu kura sɛ wo hyɛ no so sɛ ɛnsɛ sɛ wofura ntoma ɛma ntoma n'akyi wobɛwie na sɛ agu koko so sɛ na da bia me de me no da bi ɛnsɛ sɛ ntoma n'akyi no ɛsɛ pie abɔnten yewo ɛsɛ ntoma no baabi a yɛayɛ a ɛfɛ a ɛno nso na wode kɔ akɔkyerɛ no ɛno na ɛsɛ sɛ pie ntoma no bi wɔ hɔ no a ɛyɛ sika sei nanso na mu no yɛ fitaa afei wobɛfira na ha yɛ sika na no kɔɔ mu nso no akɔyɛ anwira akyɛ sɛ Amammer3 anyɛ adwuma etia no nso no wobɛbuka no kakraa bi wobɛbuka no kakraa bi sei na mpɛsɛ mefira nso ma ɛyɛ tententi nti na ɛma mbuka no kakraa bi no na wama so etia no yɛ wo ma so no a no wode wo nsa bonkum yi nsa bonkum wode awura ntoma no mu ɛno so wobɛpagya ahwɛ sɛ bɛyɛ a ano no a ɛsoro ha sei no nkɔsensɛn fam kamadu a wobɛfira obi bɛwahia no na ntoma na no ha sei no apie ɛnsɛ sɛ pie ɛna yɛde sa na yɛde fira no nti ɛsɛ sɛ wohwɛ sɛ wobuka wobɛhu sɛ akyire no ɛwa ɛsene animu na fei wato bo ase apagya wo nifa so no ɛnam sɛ wopɛ sɛ wofira ma ɛyɛ tententi no wompagya ɛmɛ nkɔ soro bebree ebi a obi wɔ kora na ne nan ho nyɛ a wompɛ sɛ obi wonti ntoma na wofira na kasa no wɔde kata ne na yɛne na ho nyɛ no yɛntie nana enti ɛno so woma so sɛ kan wo bonkum so deɛ wasiesie ndada na wama wo nifa no so ɛno so wato wam ɛde agu so wotu di gu so na wayi apagya wɔ ha ama na duru ebi a wopɛ sɛ wo na no eduro wo na na se ba bi a wopɛ sɛ eduro ntoma no duro wo apagya wo nifa so ha kakra ɛde eduro sɛ de wopɛ sɛ eduro wi a ansa na waka bonkum no ɛde ato so abɛbɔ no pɔ de ato so ɛno nso akɔyɛ bibi sei wawie sɛ wobɛhu sɛ wo kɔm ha sei no ntoma n'akyi no ɛma mɛtɛɛ hɔ kyɛ sɛ ha sɛ no de ka buka abuka ne kakra akɔhyim sɛ wantimi amuka koraa no a wofira ntoma no awie no nyabrɛ ma wo ho na deɛ abɛtɛ hɔ bia piapia hyɛm ɛma kyɛ sɛ obi a ɛhwɛ a wɔnhunu ntoma no nko a ɔnkɔhunu deɛ wɔ ntoma n'akyi eti ano so woyɛ o na meba na nsa na bɛkɔ no sa no na ma hyɛ mpaboa bɛn na mede bɛyɛ saa sika ntoma bɛyɛ mpaboa bɛn wobɛfa wo sika mpaboa wow wofa wo sika mpaboa na wahyɛ aba na ne ntoma no nyinaa amache pepepe na mpetia ne emre ebe na mde bebo watch ben sabre no enam se wa ye sika nti no se wo fa wo sika watch ti say watch bia ye sika wow utimi de bo wow awo de bo nso a wa utimu se ene ontuma no nyinaa pepe na wo petia sika petia etise ya wo de ahye obi de hye bonkum obi nso de hye nifa eno de ye wo awasem yo nana ya wo pese wo de hye bia wo de ahye aka ho na wo gina ho no ma obi ahunu se wo fra ntoma nana anka wo fra ne sei ena nka wonni sika wo chia ena nka ye dwete dia eno so nka betem de abo da bi fita no fita no de ne no enko acha se wo se Amammer3 ana ya tayo fi se no so bibia ntuma bia wo na ka de ne no ko na ma obia huwa wo hu se panifo kra boamo akasa no ma won takra nsa no no tubo ena mu tubo mu mrantie ni abrofo yi kra ntade a ye hye no
Nye taade bia na obetimi ahye afa mpabo bia ahye. Enokre. Abrofo no so nim ne saa. Abrofo no wo mo hye taade a dressing to match. Yeah. O siesie ho ahunu mpabo ako a ene no taade hye no ebekọ. Okay. Ye ma no ya ade pii o mta ye saa ade no. Ma no ya ade che mema no. Ma no ya ade che mema no. Hye taade a o mpabo a ene ne taade no bekọ. Nana se ma no ya ade che mema no. No nti na ye se. Sa wo pe enema wei ba bia de wo beto ne kwan so a Ahenfo TV official. Sabre nana o che ntoma ne ekro ene ne eba. Eno nti no but the baby was here to so one fan to why free to and you are Ahenfo TV official or you subscribe we are share emma wasafo ma ukro ma afa wo tamfo no wadofo mo bi ansa enka bi no so wo hunu na da ache na nim enwu ase e wo bakwem nana ma wo se na wo ya na nan enka ya na nka mo dress se wi a na nka mo de bibia tum ko mo de minim ne din na mo de bi agu mo nsa enti se wo de bi beto nsa na se wo frantuma etise ya eno na wo betimi edi chain eye gold chain okay enam se gold yi ring ena hyewo gold watch eso na bowo na wo gold chain a efe na onyo so no wo de atoko okay na chesa ma wafade na sipi esita na sabi na nase yemfa gold chain emfra kuntunkuni dabi de sremo a dabi na se wo hene enso na wo fra we ya wo betime de roma bi betime afa enoma miensen a chese enye enye kuntunkuni de enye kobene de okay ena enye tuma fufuo nso de okay wo betime de we nso agu nsa okay na ene wafade no aye pepe amache kakra na wa brantie nso de a wo betime de che bia bracelet ato nsa nana adi bia to kom nana boga ye ba bia na obia no ahu se mo pa ufri mpanifie ene wapi nana se wo fra sika ntoma sa brantie tie wona betime fra wo betime de gold chain ato nsa gold watch aba nsa wo de gold chain beto kom na de gold watch aba nsa sa na betime ahye sika mpatia eye gold color wache mo de akire wo se enkohye wei emfa nkohye silver silver ring and as a silver change enye bi esa nana se watotokra mo esa na yese Amammer3 nana ye wie ha ye hu se ye gina aduru bebi ese ye koda twedi ampon ya we ase twedi ampon ya we ase na nana at times no ye ta de ntuma fufu ene ko na mpacho ntuma fufu nenso ebi wo ha obefrade a kire na amadawro ma ebi wo ha ya da so na na ma nko ntina ma musa se agoba na se bia waye bia wie anase wadi nkunim bi ozo ko da nyame ase na na yebetimi de kuntunkure na ko dabi na no de ntuma na yebefa kuntunkure nko de mo bo bepe ntuma fufuo okay ntuma fufuo pa se de yen ye ba ya beto ya tie se brebia no fufuo eye anigye eye nkunimdie okay na tuntum so ba mudi a na chese eya awreho ani nkugu okay enti bra wo koda nyame ase no wo be fa ntuma fufuo aba be fa ntuma fufuo na se wo ye ohene na pese wo fra ntuma fufuo no a wo be fa wayanne na wo de atokom abam wo de atokom ese ya mpepi dodo no de we to a omo fence enwura wo mo nse na nka me buza emre bi mi o de atunu ko mu se ye wu afia ye nya ne sa esese wo do nsa bonkum yi ewura mu sa prekwa no na abda obu yiso yeah se de be ya ufura ntoma no aha kakrai ne sese ye de kire le mfa no po ne yi ni nyina enkire enti wodi we no ato uko mu awie no na wafa nam se fufuo na wo yi enti no wo be fa no ma bi nkrawe bi ti sei
na wahye the green ya to aso green no so nyina ye nkunudie yeah afi wudi fufuo yi enso adi animu akire se wo be den kire se o de nyame ase anase anigye tu be frant ma fufuo frant ba fufuo eno na de fufuo na be dikan eno ntina de fufuo adi kan okay na ne afade no nyina aye pepepe okay na mawro me mpaboa yi mafa mpaboa fufuo ya na yentimi mfa mpaboa bia enko ebi mpaboa ubetimi ede esi fufuo ya na emu yem mpaboa tuntum tuntum no de ma di ka se ubetimi de frantoma bia nti wo ya wiemfo na se wo to ahene ma baako ede ani eto tuntum na ya da ase letimi frantoma bia da nkofa sika de ya untimi fa frantoma fufuo ena untimi emfa mfra kuntunkuni enti sesi ami frantoma fufuo no ma hye me mpabo fufuo aba ma fa me nkra wo fufuo adikan fei sesi a watch fufuo ni me nchen e wo ha se kabede watch fufuo ene patia fufuo enso ehye na me yiwe no efiri ho okay se me ye fufuo na nase oye fufuo no yemu na mama mfa asem we entwem se mabamu na mampampade eye de anase mabamu we kan pampade ho na wo be ye fufuo ade no we mfra ntoma na anwie ansa na wo de emeye agu ukom eye mede se obusa me saa asembisei wo fra ntoma no ewi se wo fra ntoma no wie ansa na wo de yi ayane yi ayaya kisa wo san ebiebie ntoma no ene wakeka e de akohyem ebe ma ntoma no se de wo pe no ebe san ye basa okay enti esesa wo ma we no dikan ehun se wasiesie ho asie de amantoma no na ntoma no ba ababegu so na mana ye fe enti na mama dikan e de eno no ato me ko mu ansa na ene ye beda wase they say for your we say ye da fufuom ye ngo fufuom ne ye hwe se ne be kwa wie enti ontuma fufuo nso wayi no ababem se de me di ka kire e kana se entuma no bi wo ho no a ani no wo be hwe e kire no na ne kala na akoye bibi so enwira anasa kala foforo anu nti ene mire bia no wo frantoma na ese wo hwe ni wie na wabuka no kakra se be ya no ensan emeda no ho adi wo ho no afen obi be hwe wona ase wo frantoma mienu enso na ntoma baako no ana ntoma sasa wa enti eno so bebuka ano no kakra bi kanu no kakra yeah adi kum yeah akomo awie no eno fran se kwa sori ahote ade ahote enti me ma so no a se ma peja no se ya yeah ade egu sabonkum so ade egu sabonkum so ene na ade egu sabonkum so afei mama so ewo nifa so ha se mato awam ade egu so na bra wo to wonsa no nso no bra bia hwe ise bia no obi ni ho no obehwe wachi ama wo eti wo to wonsa no ahwe se de obuka aye no ewo ho ukurim pepepe se de be ya wo to no obi ani ho no kra no a ontoma na chi enkonko da adi yeah eno nso no aye ne se awie no utimi akwankwa utimi so entoman obitimi so mfinfin si apa wodi anante na manto fra ya kono obi nso eso ano ese eno nso no so no watimi di anante enso nsehwe okay na nam so wayam ne fufuo ewa ha nti no wape watch fufuo apa ene krawo fufuo bifuo bia wode ye ohun yeye bia wode aye ohun ade piam na yeye
ɛno nso de adidi mmerantesɛm that's nana emra wo ye wo hene anasa me ya brante ne bia me die akonya bi ne bia magu ayane betimi saa de me friend to betimi saa de chain fita atunko dabi sɛ wo pani wo ye obi a wote akonya so chain no de enye mawo enye mawo eno nti enama nananom eyusu enkra woi ene ayane sɛ de be ya ebeda nananom adi biaye bia wonam bia sɛ be yo bi nkobu sɛ ablante ehunu bi keke eti sɛ wo ye obi a wote akonya so na wo kɔ baabi a ye dwom baabi a anye hwe kura no fa we ba ko pɛ kura fa to nsa okay na obi hu wa hu sɛ ohia pani bi na ni die sɛ sɛ ode ma won ode amaw sɛ wa hunu bibia wo ho a sɛ ohun a wo hu sɛ wo ye obi a wote akonya so tie bia no no kura akonya kura no no wakopere okay ono akoye no ma bia emfata nti sɛ wo pani na wo kodwum na wo kɔ biaye bia sɛ wo dan ho adi na ade etimi dan yedi entem ene sɛ wo de onkra wo ba kokora fato nsa na obi ahia wo a ni de sɛ fata bia no ode amawo ani de sɛ na fata bia no na ode amawo tete obi ka tete obi kyerɛ sɛ bi pani sɛ woni panyina due fi sɛ panyina ne hwe kra no o abakyɛn na emra ya bo wanimu ehun sɛ ya front watuntum ya front ofufuo ene ya fra sika ntoma nana ya obre bi nso dura nana no ehun sɛ ya na moda kokko no kure eno so santoma ne friend sɛ fra no kobere nana brebe ne fra kobere kobere fra no kwa ifra kobere sɛ ebra wani abre sɛ obusuani ankasa afiri mu enye nipa bia na sɛ wu a ifra kobere sɛ ukromani bia wu no afira kobene da bia enye ne saa nti sɛ wokɔ yie bia ase ne nipa abahu sɛ wo mu fira kobene no nipa na bia o maame afirim o papa afirim o fa ne busuani pa oben no na afirim mu na mo kan sɛ otie yi keteso na yi paso mo da na ras ti kobene de ifira na ni bre enti na mo adefo ni abempon kwaba na mo fa so fra kobene na ne obefra bia me hare ayo sesi a me fra kobene enam se me ye kokko nti no ba fa ma ya ne kokko yi fa ma ya ne kokko yi a be de atumiko se de me ka no ebre bia no wo de eto ma epo no kɔ obonkum so okay ese kɔ obonkum so na afi ma famentoma dansan ma famentoma kra no de ye kokko nti na di kan kyerem edi nkan all frɛ fufuo no se wo ye fufuo etwi kasa ndi mra yesu antoma fa ne yesu akasa no so ye se wo so wo ye kokko ye hwekɔ ya wo fa so ye kokko no nti me nkra wo so am de begu me nsa eno so ni mama kokko no di kan okay afi mama asbosbo no atoa so me di tuntum atoa so okay ama obi obehu me bia no ehunu se ni bre aba eti me de nkra wo yi egu me nsa awie ana ye kokko afi ma famentoma aba entoma kokko a ye fra no kobene aba ache se anibra bo ibeso arehusun abe no ina sa wogigi abusua pani a na ne na o madi ayo obakan tamaguso mo nze ne ne abre sabre buse pani ni ta kokko so no sa afei se de me di ka kire ye no an sentuma de tuma bia wu fra ma akire no emma mete na nde waka ese obuka kakra ehemu abuka hemu ewia achentuma mu pepepe na tobo ebia na afa na wo hwe Ahenfo TV official me ka kire wo se kobene fra kwen fa so fra kobene ye mfra kobene enye ye ho sania se be ye fra hotentuma na kire kobene fra me se wo hwe bi Ahenfo TV official
subscribe na share fama obia medika aka woni obia wo se otwanija odofo wotamfo asoroba ani wukroba fama obia na nyankopon onhyiraw na yenko abuka won tuma na se de wo pe afi wa maso we me fra no se de ohene efra no medase ana sa bonpon to me fra okay na enti abuka bi ha ade ahyem do nsai bi ato nsai so pepepe enti me fra dwesu paani afi wa maso ewo nifa so ha ade abegu obenkum so da bia maso free nifa so ko obenkum so ya sesentuma ni free nifa so na wato ade egu obenkum so na manto me fra ya kono na wuwia wafo abotire na we ne fa ne sai abotire na adana kokko na wo de hye sabre sanse ni braba me fra kobne okay enti se me bo abotire eno nso no eye kokko na kire ni bra mani abre ese ne na ko pepepe na asena na se de medical aka no abotire no se wo ma ayiya etuatua so no wo ma no ko wachi e ma no mba wanim ena ma no nko wunchemu ba bia eti wo ma so a eno nso no wo de ahye abotire mpa na se wo bo no hwe ba bia ne etuatua so no ehwe yen cheche no anase yen fa botire no emu yeti biara enu te na Ahenfo TV akwa fa dwumadi we de abramo me se subscribe na share nyame nhyira eti enu anu no na ma hye mpabo fufuo no o hye mpabo fufuo za afi o ba hye mpaboa no nso no eye kokko ne wafade no ekọ pepepe wahye wontuma mpaboa kokko wonkra wo kokko aba wontuma kokko aba waya ne kokko asajiwa obi apie oso a no wahunu wani bra abre eti wese nso no eye obi a nani abre ne de hye ankasa afiri mu obame ewuo papa wuo ne wofa onue wote ayipa so woye obre mpon woye ohene ene wahofadi ni enye se wonye ohene a wonso no wokofa we no ede aguosa akọbọ abotire ede ayane ayan ene de wobenya mane nana sase su bi mame abche se wonye ohene wonte akonwa so na wokofra ntoma ekobere de obia timi fra bi okay mpaboa obia timi hye bi okay na emom no se de beye na ohene na obrempon ote akonwa so obeda nso nti no okay ono ene de ekrawo igu na nsa okay ono ne timi ebo abotire okay na ono so ne timi de ayane atunuko mu okay etimo hye no nso na won konkofra ayi entuma tuntumi entuma kokko yi yeah na okobo watch fufuo ye eno nso enye okay ena won fra kobene na won fa chain gold chain entu ko na rase eno na chese wonye obi a wani abre wonni mamamre na won tiase nso timida mo asipi na wonye na yasenwie ye na mebusa se na se me besrew se yennia no bebre a omo ne yen nyina yennim niema na wakire yen enti na futu ben na de bema wonananom ene wo ma e wasase so yo tete obi ka tete obi kire se woni panyina due se woni mu a obi a kire tete obi kire pa enne na yehunu nana ama yate ase se entomafura ene yen bibifo yede ti yema entomafura ho hiae na yenya ase ato ya mamra atwa akofa baby fo amamre ene ababedi hene e wa ha no fi se so refu kro mo hene atentebena wo yire gabase anasa wonnim kra no kro mo hene kiriye ahye nso wo refira wo bayira agwabrem enti yese yenuanom se
wɔn yɛn fa tete atempɔn no fi sɛ twerɛ no koraa ka sɛ wɔn nsa nkɔfa tete atempɔn no na ɛno ɛne kwampa no nyame nhyira mo nana nyame ɔnhyira wo yo ayi yo ɔnhyira mo nso papaapa ɔmo adwuma no ntuom fo papaapa.